Obia catch us say. You bet you my come. Conform to say me. I'm a baby a free sura. I remember you and also. We are something innocent. Oh, do my hand in our cofaba. Fasted you all. Abusua na do ma hene fasted you all. O se ade ye ajimabedu otosu ni e de nsam yi ekotu dwa ebra bunu ahemfo ekohia e watachi man se eku ana first na ewo ho a ne din e de bunu champion no omo san e de asi ho biem se de be ya bibia bekoye e de amom nanumu na mpanifo eto nsa efe na do ma hene na ajimabedu otosu ni se omra na omekasa kakra enche na nanom a ehia eho ebra omoti brun champion bi mu no na ho na ohene egina ho na okan nsem wie na usu nim dada na okobo so se sebi preduasa asante de enkamfa dwumadi a omudi no ho nanso ogina ho na no se sebi predu okasa wie na no se asante sikadwa no e fake na so obi ka kire ne se obi nipa bi wo ho ye konfo betimi aye magic amas golden stool afisoro aba enye no kreda fi se ohwe golden stool na ewo ho na nansen no chese nansen asandefo eyi baae no na yasoso chese enye pure gold oka asemwe ewo ho ebra na brun champion fo no mpanifo no ehia na sa ahemfo na ehia o mode brun champion no esi ho biem no na ohene ekoka asem na obi si we de meeting amu ye se brothers and kemfa asante ho na so ba ne sen na ohene okobo asante edin ewo ho e ka me se brothers se wa ma asante din a nipa entie asama oka no na numu ana openikese ba kwa no efri enkranza ne din ane omenenta edinta atakra kakraba openikese ebo ne din efre no se nana keifa enso so eka ise brothers ekuo no omukohia ho ene meeting na omuye ni nyina no mpese omukire se wo a wo bono mantam mu a sebi preduasa unye wadwen se odo hu ebedon bono champion na mum ubesoma sante no omo behihye nkrofo bi achi ate atua ameki sure se mukuro no ebeye basa munyentie ebra na openkese frɛ no omenenta dinta atakora kakraba enso ekasa nana keifa ekasa na ochiremu de ntia do ma hene nia break digidi a opese bono champion no eba no mo mayintie no ebra na okasa no ye origin ba kumu ye nua no ma mo gidi se ye origin ba kumu no mo maye kuo na ye te no ye mfa kuo no en target emabunu ya wo ye mpotamu ye binumu ye drugs enonom red tramadol ne ade ye mfa kuo no target se ye maye binum omunti abrabo asinti ebi omo de omo nsa ahye omo damiri fam ama mema bebre ne ahoho eteki advantage of ye ma na ma enne yade eti atesi wo ye mpotamu ye mfa kuo no en target se enkrani kumase eni Libya kwan mu abonfo ewu enti sade ebeya ye besia no kwan ama se bunu ni pese otu kwan a obetimi afa kwan pa a obekwa a obenya nkwa ana se enkrani kumase bridge ase no abonfo ede de kwan ba ne ye befa so a yenso yekui ayo ne ye bibi be ya akono wo bonoman mu na nkura wo no mutu kwan obreko a woni mbutai ode kwotena enkrani kumase no etu obetwa no da bi eho kuo ya yese mo tikuo ye frɛ no bron champion council nana no muti mutena ase madoma ahene ebe gina ho kofa asantefo sikadwa ebe didi asantefo atem se konfo anoche ya nkoma mfiri ba bia anyi sika bia mfiri suramba na sa doma ni na so aba be ka kire wo se me ye doma ahene me ye dua nani me nananom ena di jabae na krama ekokọ ne kotu gyatua na no ansa na ye nyagya sa asem wei eya ade no de to asomu hey mesi nananom amukọ bunu traditional council meeting no wan se mobotai amode kọ enyina amukọ fie na munyina madwima ya mokesenene do ma hene eyusu mo se woni ma menka nkire mo last year ye nua ba bi ebae na na montuo bi ewo ho se ye tu se de be ya abono kasa no ye de be wura adesua mu ama nkora na sua ana ye tu ho anamo abonofo nyina na ye tu ho anamo ye nua ba baako efiri outside by eho na obi ko bi sa ne se na wo firi hin na so mi firi kentampo na so wo firi kentampo sesen
wo ye nkranza ni kentampo anaasa wo ye mo ni kentampo no se kentampo ye nkranza adenti na akoka se mo ni kentampo se hey ene amode mo nkan ye ho mo nkan ho no mo yi ama mprensa enti yeso ye ya adwen se kwa bia so ye betimi ama mofu aba abeje kentampo sa nipa we ena makwa akosa lai se otebunu traditional council ena makwa akotena nase o yusumo efi se wono gina wo se okon ma bia sa nipa no nkrofo e wa akwantuo mu di o mu resources me kire o mu sika o ma hoden no mu nyansa nyina beba beta na chi na emom ni empa ne se obema mu nyina ma hu se ono ye powerful onka se mbekoto no na emom se de obebu prayer ato so mo na mbekoto no na do ma hene metimi aka ne board se ahemfo asabe mo ne koshi aye no o wo sika cha mu nyina so wa ba obi fie no abeyi 1 billion ato a o ka se wo ba na anasa bibi nasini ohena usiri ohene do ma hene eyusumo na do ma hene ni adwempa bi amaboro uti na do ma hene a sade ne nananom history ono aka ntokwa e ma ombo asesa ansa na omode ntani e ba beje ba bi omoti sesi ya no enu ana na do ma hene pese osan ekofa ba enso na do ma hene sabre na nka wose wo kai se Ghana yeduru ba bi a yakoko awie emra eye adwuma se Ghana nsem eni asem bi eda court eni ahimfie nsem ye bedi o social media de a eni ye wo kotena dan mu se jeja asem bi a ye de aba no ka kire nipa ne se onko ka na internet na wo kasa ya wo ka na internet no wo de bokuro wo de tete abusua mu wo de otan hye nkoda a ewo bunu mu against Ashanti and other tribes adenti na wo yesa enne ye tuwe ye ware ye ho asi se wo pebre wo se odoba ye ntema sa bere we ya etidia na wo ye traditional boundaries any geographical boundary pe edie na opeso otu futurogu amanfo ani saa enkranza man hene mfa ne ho medom wo se kotan sante hene eti saa na tie dia kwan bia so obekwa akotan mo man hene chi na kentampo kuro maje esanse mu hia kentampo e dia beka buru nchempemo awurade nyankopon na do man hene samose mo ba yenso ye ba wai de mpese ote ase no eti adwuma na wahyehyɛ no mepese me waye ne mu ma hu se mehu na birebi na suma hene ka kire nkranza katachie se wo ye bafo pimase ni menje woni sade birebi boy bi ka kire nkranza ni na ofri UK ofri kentampo se nkranza fo de yanyimu ni no na suma hene nkasa aka bi wona na do ma hene so osuma abusim hene ema ne koma speech ewo mo ma hene se wota na chineta na chitena na no mo traditional council so mo frɛ mo hene manaba eti asam no yetietia wo de opese o kire nyina ne se nkranza nka buru nchempem de a ube distort nkranza ube ma basabasa ye si nkranza na do ma hene ebe fayem se akaduru no onya be ma nche obi yawo uti ya shada ne ya ma that gap ajejawa se wo de ye hwe ba bia wa hye mbeduru bafu pim aseni usuro bafu pim aseni enso wo pe nkranza man hene na wo no ye bafu pim ye otoso nan no se omeka buru nchampemo wasemo ye wo ka no ehe ne to asomu usuro bafu pim aseni enso bafu pim fie sikani bafu pim fie ene waduru ba bia okita position de o kan no de a na pese o kan ka wabonofo ho enso wo firi nkranza achia na wakwa se nkranza se poto koya mode ye nam so nyina yenim yenua ma mowo nkranza ku ahodo mu nyina me ka ma maso ate se munyai sa buru champem ne buru sama budi musikese mu na do ma hene opese obo nkranza program ya e friend Mekobunu was meant to introduce Bunu to the whole world in a positive sense. For the first speech of Nana Domahene, and I would say Mekobunu program. Now no program of Muye and who say, and no dear one quanko to bomb. But first speech, Oko said a poto, said the Nano Brun Champion meeting, Oko said potoi. Nana Domahene. Na a hen Okosia umbra. Won kuani mrenim fua, Wakosia mraso de Babe Bokuru. Me who be that. Ubetu ani asi nkranza so ubese nkranza na wo pa ni monyam na free tete no wo so obi atwa fa bafo pim so abeda ne be mada
nana kan no kura ye de atuo ni ase kan kono enkranza ntofam na ente se ne aye gina mranim unti mehunahuna wo bia de mpesa wote ase no no enkranza ni be bia wudi nana do ma ahenachi hweye na saa na omu yusu saa ebo ye fre no enkranza katachie ya nna wono amu wonya pa obeba be pa achew a wode wada no katachie ye video pa achew pankranza na kwambafo ene na tena komia nyina achew na pa Asante Mine Traditional Council na achew do ma hena yusu bi papa kire se nkranza sa asimu adodode eni mu ehirade de papa yipe na emom o kwose opay asema da bi adan a yenton ye yadwen ne yakonwa emfama wono no ye metena na se mane nkeka nsem a esese firi nipa no ba enkire yen na yengi sa nsem no ni enye sa share video no na enkoto no namni se wate dada nana sesan usuban na suban we yemfa ntete nkoda why Buno samni Asante sem no nkekwa akoda nanso na asem wo ya waba beken ubon se free na ekro wasan honya mu akoma na ada ebua na afuo sabre ebefiase kokko obekasa ama sebe mpraduasa akwada kuma bi ede wanimu beye fom akwada kuma bi ede opemso anim eba beye fom nanso yese de na buru oba kane no wona de atiri moden baaye se bibia nkoka papa enye grede akobase yenya platform yenya kwenya eko gina bedwam a madaroma eya mumye nkansam a mpraduasa etwa se Nana Domahin ekobo Asante din ewo meeting na se fi se ekuo na omudi si ho biem anase omote no sebi mpraduasa enye se omote se omode be fight Asante ye ya ye won chen no ya adwene se enye se omote se omode be fight Asante enti na ehun hia nipa bebre ka se na ehun hia se sebi mpraduasa Nana Domahin na Ajima Bedu otoso mienu ekobo Asante din ewo bra na omhia no fi se eye bonfo na ehia na omotiku a omode bedwendwene omho ade abeye biamboa ama mpuntuo mapa abaso ewo bonomemu na ensese obo Asante din wo kora fi se dwumadie na omudi no ene Asante eni twaka bia nanso ohene kobo Asante din no na nipa bebre video di kan hwe no DJ KA ono so orida no tum se sebi preduasa emra Asante wo mu ye mra sebi ye mone ye hema ye wura ba ko pe Asante man hema okwakura areho aba Asante memu eno ho asem na ye ka sesi ye enti eni kwan se sebi meeting bi a ekoso a emfa Asante ho no enka Nana Domahin kra sebi preduasa nka wadi na no tum ekoka bi se de be ya ebeye ye wo social media na nsen wo hwe se de na ensem koso na enipa bi kaseti Asante na nipa bi so kaseti Domahin ne bonfo a na ya asefem ekoda kakra nanso ensem a Nana Domahin asa akoboso yi eche se ebesa ahenya nsem mu ama atendidie mpanifo atendidie no asa akoso bi no kremu pa ne se meeting na ekoso no se de enua bema Nana Keifa echiwemu se omene ntadi nta atakra kakraba panikese kase meeting no omkoye nyina no omo beye dia suppresse obi ohini bi owo bono regional onye na dwense ode ne ntoma ebebo bono champion na no ombe hihye na chia make sure se ni kuro no eye unstable no saa na panikese efe no Nana Keifa video a hwe no na ode tudwa kamia yese dia kika kono kamia yese sebi yaye no kura fi se meeting no emfa Asante ho Asante ebra ewo mu ye eni brebre ade ato ye ni a Yesu enti ni kwan kura se ensem a ekoso no meeting ekoso wotachiman meeting a Bron champion for no ekohia ya omoye no na ni kwan se brothers enka ohene na Ajima Bedu ebo de otekare ene brare ene Asante fodin kra ewo ho fi se meeting na ekoso no
ɛmfa asante ho bebia asomdue a ɛwɔ yɛn ntam no atwa sɛ tena ho fi sɛ yɛn nipa baako yɛn nyinaa yɛ akanfoɔ ɛmfa ho ne baabi obi afiri we are all one people yɛn nyinaa yɛ akanfoɔ ɛsɛ yɛdi buo ne nidie ɛma yɛn ho yɛwareware yɛn ho yɛnim baabi ɔkyena adwuma ɛde yɛbɛkɔ akɔpie na saa deɛ ɛrekɔ so no nsunsunsanso no ɛyɛ kakraka pa wanhwɛ ne yie a wonnua paa wone na kɔ school wonnua a wone ne wo adwuma mu wonnua a ɔyɛ bunu ni ana ɔyɛ asantini no ɛmmoa bi ɛsesa wode boa no esan deɛ ɛrekɔ so ne nti no wobɛhu ne sɛ ɔyɛ ɔtamfo nanso na ɔnyɛ ɔtamfo abusua mommea mfa ɔdɔ ɛntena se meeting na se no sɛbi mpraduasa na nka nhia sɛ nanadɔmahene ɛbɔ sikadwa ana asante ana asanteman din kra ɛwɔ hɔ fi sɛ meeting no ɔmo yɛ no ɛmfa asante ho da bibia abusua me da wase sɛ wohwɛ video no nsa kan na wahyɛ subscribe na comment mesrɛ mo comment na ɛba no atendidie ne dɔɔso me pamo kyɛw wohwɛ na unu obi video na ɔhwɛ unu obi nya adwen a mesrɛ wo de wohwɛ wie a twam kɔ men kasa ntia obi we are all one people